Dankwa ena yeni edaso Yama wakwaba eba salvation platform iso Erade insha na nwumre baby a hwe me free bia Every sabre kwapem se no otwe ebebo Apemo ye de nkwaje sema ye mfrɛ mo efa kasafidi so abrɛw Ete koso na share live video no ma foforo sisi a na e drop a comment no e True Faith Church International Kumasi Sokobai Wood Village Kumasi Sokobai Wood Village True Faith Jidi Koko Kumasi Sokobai Wood Village ene anadwe yawada anwumrei Yano eba beche Eurade asem Jobomodna nani entra Enyumre ye fa konya so ni achia ye soft penny the major prophet The major prophet Prophet Evangelist Jacob Bechi Baba Bacho enyumre baby obi Eurade Nyankopon hira Woni ho kani Mata Bechi ama Eurade hira Yechia ensafo menyina Prophet Elijah baby obi Nyankopon hira Yetwe ho abasesia na afi ye de enne nyame asem a eyemfrɛ mu no aba nti bomoden na ene yentena Enyira na obenya dankwa yama adofuru nyina akwaba ade ba eye salvation platform so eye mosonfo ujawra ana anwumre so Kristo abi kwai ade amayene a yene o aba behiem ewo afidie so yawada se de monten hu yai nanso de Ewrade pen woyo enti bomoden na efri sabre kwe no ani entena kwapem she no wotwe ebebo edi apemu yima Kristo asunjwe nkao amen na apom to say obo de na dumo na wonso yi Kristo adomboko obo de na si ya beshia ya no man no beche Ewrade asem yes sir
ti aye nyame asɛm nti no ɛne deɛ mfa yɛ kɔmpa bɔ mae ɛda wase onyankopɔn tiasefo a wotumi na wahoɔden sɛne dɛ nso ayɛ opɛ woni mo nyam kɛse ne nso nti ne ɛda so tia se ne home so wɔkra tiasefo ɛbrɛ bi adu si ade wonu masɛm brɛ o man before kasafo mu kasa igya tiefo nyinaa nso hyɛ wo nsa adeɛ bia bɛyɛ akoma prim biara awurade mo asɛm yi mu tumi ne asɛm wahoɔden ɛmra akoma prim biara ase aso biara nso obetie no ntimi fa asɛm no ntua na mo bra na wapie no mo yɛma tɔ so mienu a yɛnyinaa nya asɛmpa bi aka kyerɛ awurade ɛwɔ adom no nti amen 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 yo yenua yima awurade enhyira bebree amen na onko so a ema wadom no nyɛ kɛse amen yo nyamema ene adɔfo no mu a yɛne mo ahyia anwummerɛ yɛgyere sɛ kristo adom te obiara ɛho yɛ anwummerɛ nso yɛne awurade yesu kristo ɛde akyɛe ɔma yɛ nkwa ɛne ahoɔden ama yasae ɛno abɛhyia ɛwɔ ɛyɛ JBTV so ɛbrɛ asɛmpa yi ɛbɛi mɛsrɛ dodo a ɛtie awurade asɛm ɛne dodo a ɛhwɛ me sɛ bɔmmɔden na ɛne yɛ ntena kɔpem berɛ a yɛde nyame asɛm no bɛba na wieɛ yɛne a mote yɛ nkɛn ɛyɛ nokware gyidi asafo a yɛwɔ Kumase Sokoba Wu Village Bola Junction ɛna yɛwɔ ukwada wei ne ukwada biara yɛhyia ɛbɔ mpaeɛ saa nso na fiara biara ɛyɛ watch night memenda ɛne ɛyɛ asɔre enti wobɛtumi aba na ɔne abɛbɔ mpaeɛ kristo nhyira yɛn daa amen oba aba bɛto odifoɔ sɔfoɔ Jacob Beche ɔne na difoɔ ne adwumayɛfoɔ ɛwɔ ha egu so ɛbɔ mpaeɛ oba bɛhunu kristo anim nyam na bɛhu sɛ yes onyame tumi da so te ase kristo mɛhyira yɛn daa amen yɛgu so a yɛka awurade asɛm no ɛwɔ nokorɛm na nyame asɛm no ɔdɔfoɔ adeɛ kye adeɛ sɛ nyinaa no na ɛbrɛ kwa na ɛkɔ eti bɔmmɔden sɛ ɛbrɛ a wotie aseɛ no wobɛtie asɛmpa no bi na wo nso wode abɔ wo bra na ano me ne wobɛka message bi bɛɛ 3 weeks ago asɛm no yɛto din sɛ wontimi nyɛ biribi mfa nsie awurade message no ansi yɛtoa so nti message no ɛnɛ deɛ no mato din sɛ bɔne nsuma gyeme so amen amen bɔne nsuma wobɛyɛ bia bɛda adi adeɛ biada a wobɛyɛ no owiase wei mu biara no ɛbɛda adi papa o bɔne o ɛbɛyi adi gyeme so amen amen nti ɔrɔfoɔ sɛ wohwɛ me na wotie me a menem awurade asɛm so abɔ ɔkɔkɔ sɛ adeɛ a yɛfrɛ no bɔne so ɔgye aseɛ adeɛ biada a yɛfrɛ no bɔne biara no hwɛ ho yie ɛwɔ ho ɛfiri sɛ bɔne ɛnyɛ de papa ɛdi sɛ woma wo kwan ama ne bɛtena wo ntomadan mu a ɛgu w'anom ase deɛ di kaa no afei ɛsɛ wa ne wɔnyam na ɛpam kristo honhom ɛsɛ firi wo nkyɛe nti maasɛm na wato ne sɛ bɔne nsuma
di so abo ojo bosa wo be siesie bɔne awo wo mpa so da suom na adechiam aye ho adwuma mi tofo hweye so huye na obiara wo a obedi bɔne ye hinta ena adie na epianso a wobenya ho asotwe mguase ka ho nshanka abade yedi amen se masa maturi sa bɔne nsuma dabi yema si agaza ade bi nsuma ɛyɛ asante kasa asijanya ne sɛ ade a untumi mfa nsi esa wo den a obi abehu o dai obi abehu koso ne betene ye pe obehu ebeda dia moni pa nyina hu ane timpelefo sisu ban ese nyinsen ɛno na gambe ka no be pia obi ahu hallelujah amen subai atisari aba nyinsen wo de obi abehu why na tima fa nyinsen de asie da obi ani ho wona so wafu swase de akura ebrebe so a ebe pie abonten de baza maduri sa bɔne nsuma dabi ete mo a motu wiase Ghana dodo a ɛhwɛm a ebinom mabrabɔ ɛwɔ sumu no mo nsakra madwen amen ɛfiri sɛ adeɛ biara yɛyɛ no wiase wei mu no mepakyɛ o deɛ ɔbɔ yɛn no deɛ ɔbɔ ne wiase no ɛda n'anim esa wurade ma wiase bɔ ne nkyɛ amen nti naano Yesu Kristo baeɛ no ɔbɛka asɛm bi de kyerɛ yɛ Mark chapter 4 verse number 22 Marko asɛmpa ne tinan yes yimu aduonu menu no wɔtwerɛ sɛ bibibia ne kukuo mu a ɛnyɛ die tiɛniyɛ o wɔyɛ Yesu Kristo anum asɛm ɛsa wɔsɛ bibibia ne kukuo mu a bia ne wɔnom a ɛwɔ kukuo mu a wɔnyina die yɛnyina die ɛsa ti asɛm no ye ane na kyerɛ sɛ yema odifo adeɛ bi wɔ hɔ a yɛyɛ ama nipa hunu petem ɛsa lɔde aseɛ petem deɛ nipa nyina hu bari sɛsɛi ebinom ahyɛ suma se a ɛne ɔmu di bɔne ho ana ɔmo yɛ nneɔma kɛse a daytime ɔntimi nkɔbɔ korɔ no deɛ ɔbɛbɔ korɔ no daytime no ɔhyɛ mask ara na wonyi w'anim ma nipa nyina hu gyame so amen so ɔbaa bi so ɔte aseɛ ɛbɛfiri ne kura akyi a ɛne bɛma foforɔ akɔda a ɔyɛ no hintayam awiakora na wɔkɔ a ɔyɛ no huntayam ɔfa dropping dropping na ɔfa no na waka kyerɛ dropping no sɛ wode tukaa no wode ɔda sɛ wode makɔ praise God amen ampaa gas house hɔ no ɛnyɛ hɔ na ɔbɛsie o na wakɔsi nkwantimfi because onim sɛ driver no di no wura gas house a alarm bɛtumi asoa na wɔsi nkwantimfi na wanante kɔ gyame so amen Yesu Kristo asɛm sɛ menka nkyɛ wo sɛ bibia ne hɔ a ɔkukuo mu bia ne wɔnom a wɔwiase ha wɔgyina die yɛyɛ no kukuo mu a ɛmpia bɔnten it is all some of life no so say TikTok o Facebook o YouTube o anadwi brother ti asema me no kan ye me very serious ana me ti woni mu no say you must also wiase we na ya timu no sese ne gara say the birum anti boni wo suma sa na sam ketewa e pia bonti e jabe to gara hwe nya sam ketewa ti asema ni ani obi fra no so yo he ani so ti ase bi kura yo man he bɛwi aseɛ na ɔne nkwadaa nketoa ɛne deda ti asɛm ni na nsɛ yɛ baako bi pie na owura bi a ɔni sika na wɔhii atumi adaadaa owura ne yere ɛne nakɔda sɛ so ɔni sika nti sɛ nsa aberanteɛ ni sika nti wurade baba ne nkyɛ amen style sɛ wɔhene no yii gaa no yɛka kyerɛ wɔ a owura bɛho dɔge nyina ɔde maa no na na wɔbɔ dogi wurade ba wiase bɔ ne nkyɛ amen nanso no onyankopɔn anim no adeɛ nyina ho da hɔ na wonim sɛ ɔde bane no fa ne ho adi n'ani ba ne ho so no na abɛtɔ wow mesɛ sɛ wohwɛ me na bɔne bi abɔ woadwene mu a wopa sakrawadwa no mmei ɛbɛboa wo papa fi sɛ bɔne agya no nguaseɛ ne nam nti ebinom a ɔhyehyɛ bane ɛwɔ soma se a mudie no mo nsakra mo adwe sɛ masɛ madoni sɛ bɔne nsuma
ase it yesu so kasa no anu se me ka tira mo sa bibia ni kukuo mu a bibia ni won ma ye ye kukuo mu a wanyina die praise God amen wo ye twa wo accountant general amen so dia se na wonu so timi ni nipa bia ya kwai amen the flow be percentage contract bia ba na ono na sese wo sign nti all sign no no akajam say ansana me sign we no adisa me jemo Land Cruiser makoma ko 5 ampa ono so share contract no emfaso obenya firi mo boss no ode nkrata no aye adwuma no ode nsa hyahye Nsuma se Bɔne the same thing one more we are to harbor don't one krono ensa obi abo kaya nioma adia simple su container bia for David enema yemu ma ebadu ya no na omo bopa ebiro na omo de ekabini niema bi ayire di okokra niema no bae be wiase no wanya sika ntua na aka ho ye fe bi wo hye wo se hwan to niema no fofofofofofo wani nyina ya nhihye ya ebirim yem soase o jame so amen mobile phone kra na de be mane a enu go say kra ntia ma yi say mobile phone kra mo mfa mane bi woni niema no a e wo checkpoint tieni ye e say niema no ba e fa ba bi ansa oba be duru akwa fa woni niema obe du fie watena ya obe biem no na tablet ni ndem phone na kwa rabusa unsa hefo na bosa akro no risa o shami na utia mi a me say Bɔne Nsuma Bɔne Nsuma ntia na dui ebra mi ntiamu afidie nsuro odofo Kristo pawache jame so amen kawo bi mame wo se bibia ni kukuo ma wanyina die Jesus so say bibia ni won wa awo kukuo mu a wanyina die yanyina die ensa asem no wodu ensa jame so amen wa ya baba wa wasi so ensa what is school demo na wo fo ball hoka so what you say the dache na brabo enya basa no benya ba bia sie o ma me no papa nim say we ye virgin empra kura unfa bi da so wan kasa gitum say wo onye virgin wa say ho mama na jo mo pafura ababa wa wu ti o na shamia wo school mo mesirawo Bɔne Nsuma Bɔne Nsuma na wiase ade bia na anase ade bia wo bedue bia no eso aba na obetwa yes Kristo say bibia no ma wo kukuo mu a wanyina die na so ode hunta na die na so ode hinta ayele bai nti ababa wa mentofo what can we je guacha dodo this is the time for you to repent what can we just wagu shanko bari amen papa wutia me awade se men kan cho say Bɔne Nsuma sam yuma obi koduro so wakocheche no no ankaza na danfo wa hwe wakocheche na danfo chimi na adwen sadi abaya atuma na woni na kamoma oya ono kwa befa sika ebepie mu aba no join account no maye wakobo na danfo na wurefiri anu yin enjoy na so me ka tirawo sadi awoya ebepie anu ni maguas jame so amen bisamanza maduri sa Bɔne yari bai Nsuma Bɔne Nsuma it is all life on so now passenger na pesa wuri nyago Bɔne mo nyamo a jai Bɔne yo jai Nsuma se Bɔne no a udie no jame so amen kawo bi ma say wo see anase wodi ahunta na die wase de kawo bi ma wase the bibia ni wo a okukuo ma onyina die wase bibia ni wo a okukuo mu a wanyina die na so de ahunta na die hallelujah amen yamra kisosumu nso kisosumu se emu ye na sam ketwa
emo ye ebirim time kwabo po e wo suma se ani branch ye seri o sia siso all ban ani ye jaro mari banya nyina so a obahaya so ndwie wo se ye ne so ne tia no enti sare tia dia ye mpe kwan bi so ne emre na se ani jame so amen no mo se sha adwuma bi ato ho no ma connect na mo ba bi o ma connect na ma branch bi nye de asema to no so na nanim agu ase no anya de na afrim eja odofo sapo ya wu bo no emfa so bi enu obenya frim o pa sakra ba bebo jame so amen yamfa duro nkogu aduanem amani ningu na owu kode a dwumadi hallelujah amen enso obehima esa wonu wonu di worship no praises and worship me so why behima na asafo ma me foro kro mu owu kra siro me say so so na nwira ya ho me pese me ka nyansasem bi re kira wo tiasem ni bɔne nsuma nti ebinom a mama mo kɔma santa tumi abatete mo mo a me pam to babre mo ne tire nso da no mo sakra ma adwen ani osoro hini abai esa akakrabi na mo ne mbagu ase esa nsango ba de ri amen kika wo mama wo sira bibi bia ne kukuo ma wonyina die bia ne won ma kukuo mo a wonyina die anaso die hunta na die anaso wa yesia anya de bai na die praise God amen yantia na media no sosofo bi ho basam ani so wo media no so na hwa me na wo ye nyame adwuma mo ni no esa be extra careful msabonsam wabana dwo pose wabashi akrisofo be brass esa dwana nkwan bebre so ebefa nipa bi so aba wo nkyai so for no amene nia na ho na obi a waware ti azem ni wo wo yere wo ye family wini nsa nyame asam kaseti adwamammo ani wini nsa nyame asam kaseti awaresaya ani eden na otima oba foforo bewuram joni ni pie no wahu wase woni manyam praise God amen wini ni bowura gesa so ho a wura osinga tiri bibia nkasa njira enkafo ni to adwuma no a oya eni die da wo so no di wa eda wo so no na nkafa gya sa no montuo no na na adwe ne sa oyi bia firim ani bɔne nsuma o yabi ekowi ase hwɛ na da pa na da die no it is all so na wo ye nyame adwuma so no bi na ye nyame adwuma bi a me shall be very careful ani na wo tinya bibi mfa nsie yabi jame so amen se di 1000 years kura e be bia bonten e be dadi me kan kura kira wo esa na e piese kimwa anuguase atatoaro anuguase po brother wa kasa dia homa na be shock o mene na wonu sa obi aye sama epie no ono kasa gene ne klefre ne nsem abrantie bi kofa ge bi mpna ene Nsuma se na todwe just wo ye kura de won kai kura sa asem bi betima shi na ni ba no so na ge na nyem gare nyem ya pa ana gare ka jare se na abo aduaba na wudi ane de afifi wo mu ni fani ye wo de afanyina wo ompani ngwase ana ono aka na no aduro wakun ho na obia wankasa baje wokira afiri wonsam ubakun jema kwhye jeniye ti se de wa twe second di me na me gaja on ti se o hwe me na wutie na wa life no so na wo bo adwe po se ubakun wo bi akun ho asakra wadun anya sala se wankasa je wokira afiri wonsam a se de amochi besia bo ma no na sam ketwa ubanu hu so ba wias ubanu hu so ukun ho jame so amen mansa maduni sa bani yori bai Nsuma ani nti nkwata gugomba bi ankodi bɔne ankasa wo fa hoadi ene Ghana yehu o fo taxi ko na usuru gwaso di agropɛ yɛbɛtwe siga su sisia awurade ba bɔne nkyɛ amen yɛma to so bra wɔsɛ bibia ne kukuo ma wanyina die bibia ne wɔn ma kukuo mu a wanyina die aso ade hunta na die anasa wɔde hinta na die hallelujah amen ɔdɔfo ewiase wɔ ni yenye bibi mfa nsie tino benfo ka sɛ o kan ntam go amana mu a ebepie o senti a yempanufo ka sa kasa it is bia wodi wo bia hia ana wo disi wo bi di kire wo bia be very careful e de ebedadi ebepie
Jameso amen. Amen. Sa wonu obi hia na wo ka obi ho asema se de wo ka kire no sa nso na wo nso ba wo ka kire obi se se na so se be ka kire be bɔne nsuma dabi itinano abrantia bi bɔne adwempo se ane obedi bɔne asie wabra obi ahu epia bonten yɛwɛ no menye ngwase eto no Genesis chapter 4 verse number 8 Mose nwe di nkan na Genesis so se ka la video no ahye fofo sesi a na likes no enko soro TikTok foro be se mo like na mo nhye o show mo Facebook YouTube a like na share na drop comment na adwuma na enko so amen God Genesis chapter 4 verse number 8 what you say man kan ni dua be kasai tieni o amiafo bi trase a ane na ba ko di kai ba ko di Hebel wɔn no fo nyina na te fa ko nti ebromi soy ama sanfo bienu ayade sha dia omanya no honam famu no onu be hye Kristo no nyam it won't ti anamo ama Hebel amotu no otu yer eso Kristo ani ama ni dwumadie bia ha sese ekoso kai ni dwumadi anso nyame ani ti ni nyoma so ha sese ekofom nti ama anwoya ebani mu anu otan ebe huru akan mu yawe de sie ko wo se na ba se kare ni Hebel kasai nti o di nkoma ane ko no mu afuom no nti abra o mu afuom no ke so ne tie ni Hebel ke so ne tie ni Hebel okum no na okum no ane wudi adoso ewo manim wama omutu nyinsan tuguo ejina brane yesa wama omaba contract killers ane enso tababi mujiska kum nipa wada ba bare ncha amen ane woni babu nso ho a womna ehye nipa kutupa ane mum ko di bɔne munko yiri mfiri ho obeha ye ntimunku no munko hye asedi nguno so yesa we watasia 10 years time obeha ya dwene ntimunku mfiri ho ntimunku mfiri ho ane wada ba bare ncha amen se bɔne nsuma o yima obi great mi koko jisika na wa blackmail obi o de asema to obi so wa bra nya no kure abra sawo nya no kure ti asemuni bare sawo ni nyina ye nya papa ya bi efisa eya ketua bɔne a etan so a ubeyi no Onyankopɔn ni dopa anadui bɔne so bi aba mu biara dwo to efisa suma se bɔne ani ngwase na nam yesa suma se bɔne etem de no me betuni paso suma se bɔne me pajo bebre se piese kimwa brother oha nko a Jameso amen tasobra wo se le ba se yes ke so ne tia Hebel ti kai so ne tia ni Hebel no okum no na okum no ewure ka che kai se ti ohwe Nyankopɔn ya ade nyina de na nima techa no wo hunu de kai aye wayo ane ya na bi ebi pese wo mo kire se wo mo ye smart wonye smart nsiri Nyankopɔn odofo minu mie ne nye smart wo nyame ne mu dabi na obetimi de bibia se Nyankopɔn dabi bis message na 3 weeks ago mbeka no na meto aso no bɔne Nsuma obi bia bepie wo ye nyame adwuma wa hu se school wo bia ne ho ho se na atie ane na wo apa ko fa gabi na ne ye nkakra abasha ho ababa sa ya yima ebi bɔno no ya sam ketwa what the girl abasha gas ho se hey na sika ne maame e dia man no ne papa dia man se entwa be se 2 weeks no wadiri one day no girl inti fried rice akasiya hey don silver okozo anu azam mani bia henu botom se girl no mfa nko mobile money no sende wasi akronfo abeje miska girl wo chango do bato kronfo bi so wa bra kronfo bi so ye hwe bɔne Nsuma obi bia bepi si de o ya biara papa o bɔne o ebetadi Jameso amen come on wo se na ewure ka che say awurade ka kan sa wuni Hebel wai wuni Hebel fa no wo say ana ke ga say hallelujah amen omukwafo omukwe maame no baba o mama ye kwafo maba oh ba bia kan na fo wo no hwa
ana Hebel so ne nto so ehɔ na wɔno so yɛ ni nwan omu kodidi ane tie nkoja me tie ni o nti owu kwa no omu di nkomo na wadwuma ekoso da wanwan wa na bufuo ba ye na o ma konti ba bi so Bɔne kum okuni nua no ka che ni nua Hebel say bo on sa bodie bi bodie ne siworo aha ma me ka se ba ntwamra na onfa bi si daasu na onni daase enyimre de opɛ body a emu na bere kakra ti de so no bitua so kutwabra nti osama ni nua ni wura boyfuru ha arwo yi konti ba ko a etwere body ba ko ako na ni nua no kwachi po okuma afɛ ba to fam kene na wo wiya no tutu fam esie ni nua to above fie pa aro baba mane sa niya wo hu ba bia wafa ane me se brother me se Nsuma se Bɔne ahu ye kasa wo bi kum wo bi esie no e wo wiram abiro obi anim wo bi kum wo bi dina kotu suam na so me ganjira wo sa Bɔne ye wadie no atanyame anim you pay for it before you live on this earth kune de na to o pa tutumrika na ekoka Bɔne tira sofo anasa fa ko ma posifo de na to glam say pit me say ensuo na afa no jeme so amen enwa na ko so me say Bɔne Nsuma wonya Bɔne fansie wure be sie npa be de danyamianu na serite bia e be pie awa ngwase ato amen ko what say enwa ka say the ka say minim enti abira okunu no wakotwa ntro e de akere ne maame mo ni na bufo nyina atwitwa nkondom ba akere nti na bobo oza na ke ho ya na sere was hwe no was na kai wunua Hebel wai wunua Hebel heaven wo ana case minim minua so wefo ne me ana hallelujah amen said de ekoso no a sika wono akasa na afa enso se da se nyi CCTV camera na beche no a onyi ntomo on fire praise God amen asoru kwa na shen what na kai ye free 2 million for no say obi so wo ho a so for no o check ye hey ni say 2 million for no me 5 afi ko check sika yi a akafo sika no why dia wo kai sika se me huni enso na se so ho hallelujah amen what target fool bi okoto yes iPhone 11 ho ahwan praise God amen o pe kakra so nti asori sika edo watetere kakra brother wo dia wo no me de e chenkui alo de say ebi nsuo Bɔne kura o me se Bɔne biara ubedie no ebe pie esa na ubenya so ketua Bɔne ndorofo ebra me tiamu wan kaza hu obra bom ane se subabi a wo ho anya twofiri mo ntantan esa na so Yesu Kristo tira kwai ane no mo sundue ane jame so amen God wasina really catch a case yes na wunua no hen wunua wai ana ka say minua so wefo ne me ana minua so wefo ne me ana yes ana wase ana wayo yi ana Nyankopɔn se die na ke wayo yi wunua moja ane tiamu fra mi fra asase so wunua moja nene no tiam so praise God amen na tia say yima wo betima kum nipa e de na sie bari moja no nyamye nim no moja na so kasa nti ya preach obi ya abortion so dia say over 20 years moja na kasa wa urade anim sister madam me say opa Bɔne ka o esa na emoja wo so no e da so enu ti na wo ye bibia nya yie wadi ewu wodi na wodi no so winya no hu ka Bɔne dabi jame so amen what me ayi wo bi afi wo dwumam abra na kanipa no wanya Bɔne bia me say yanya Bɔne Nsuma o dabi eti dia wo ye bia no be very careful amen jame so amen abra kai wo yire fo so antum na wodi sa wurkasam wo asie ya no me ba chaw enungwase to no kwa esa verse number 11 was say yes na awurade ka say odomo afrasase a abia na no wagi wonua moja na firi won sam no so wogi wonua moja na firi won sam no so praise God amen a son sai
wadi say wo asie na onim say ade a wo ye ne nya odi asie no wanka no kurenti wo ene wa are bai wadomem efra sase bia na no ji onua mogya afiri wonsam no so efra sase abi na no are bai aji onua mogya afiri wonsam no so na se wodo asase no a na efiri sa be goso no asase a enkoso ma no baye bio enkoso ama wo no baye bio dabi ti asebiri waya bɔne sie ya no wo wa so twe aba no so it is all show me na me bacho wutie me a me say bɔne nsuma dabi bɔne ye ya enguase na aba esa bɔne ye ya owuo esa bɔne ye ya nsuo ani awreho orofo entre bɔne mu o na bɔne enya de papa jame so amen now no wahiri Nebukadnezar osun daye bi daye osoya na ope wona ebetimi aboa no ama asikire no ne nsa aka no hunu de obeyo ntenebira so ofenya safo nyina wonim wanam awa na bam karia fo nyansafo ani woma omuwa ni awa huhumu na so bi ntima nkire na se nti ankra no akọ baba ane Nebukadnezar bamu ne brasufo nyina ba bia odie na henie no kopim nyina se obi a wantima nkire dae na se bia no obekum safo no nti asem ne bedu Daniel ene ne mfefo anim yara asem wa Daniel enso kae Daniel chapter 2 verse number 17 to 23 kwa wo se ene Daniel free wo ko ni fie nti Daniel eko pa chaw ane ka kire wa hene dom no ebanifo ne se moma ye bre na yanso yanko bompaye emse onyankopon sede obetimi akire ye wa hene da ya wasono so amen ka wasina Daniel free wo ko ni fie Daniel free ko ni fie okoka wa hene nsam ne kire ne mfefo nti okwa ha no ko bo ne namfofo na mane Hanania Misani Asaria wasina won se ano kacha won sa wasu onyankopon ho mobrohu won kwase onyankopon ho mobrohu ahuntasam no ho se once say Daniel ane ene ne mfefo a aka baba nyansafo a aka no ho nsam no yes na wo ye ahuntasam ne kire Daniel na juda en nsuade hunu mu praise God amen na say da ye so emu ase kire ni fira wurade nipa bia so da ya obeso no e won kirase efo adwen kire da ya se pe obi a ote da ya se ne fa kire no won kire wase yese won na moa yese ebinum atworo hu buku nyina daye ai oso da na da ni yese ya se na kire oboa emfa hu ba bia ede mo heda akototo buku daye buku gugu mu dem a oso da no akohwem na ode kire wa angaza da ya se be very careful wa hu ya eni be befo wase amen ka wose na wansira osuro nyankopon mobrohunu ya huntasam no wansa Daniel ne mfefo anka baba nyansafo aka no sadi abaya Daniel ne mfefo wansa won anka hefo baba nyansafo aka no ani visa na Nebukadnezar na nitimu oti ani asem bi oka bi o ye ho adwuma jameso amen me se bɔne nsoma o utimi nya bibia mfa nsie Nebukadnezar so dae wo pata na se kire na nsu wonya to asobra and to verse number 19 what was I ena wo ye huntasam ne kire Daniel ni suade hunu mu eto ye huntasam ne kire Daniel e woni suade hunu ena Daniel sira osuro nyankopon te Daniel sira osuro nyankopon na Daniel bua se no bua ka sa ranka wo nyankopon din dada ensanka ye wo nyankopon din dada nyansa ni tumi se nyansa ani tumi wono na wono na wo satira brane na wo tu ahemfo so o ma ahemfo so manyansa fo nyansa na otimi manyu babe nyansa no mo wona woni hunumu ni nimde na wawa omni hunumu wamo onimde wasamu omnimde jame so amen joza babu se ko bi nyansa o musa urade ti brother en komo ni pa ni ba ba diero
awia no ngwase na be o eni sika no a ode ma wo nachi tiania don't follow him because all the nachi a obegu oro mase nshanga ba dia din amen se bɔne nsuma enti dudu a eti bɔne mu nyina na me pam chao wenti na Yesu Kristo sane ba asase so amen sa yamfa no so na yenya bɔne fafiri ara na utum de ka ko wura bɔne oh Yesu abasa obagye afiri bɔne musu kwa kohyia bɔne bɔne ya e ka Satan go firi so ba nshanga Yesu Kristo din da eti ebuma bɔne bɔne ya tade ahye mo sakra madwe nwure efisa onyango paw na ni tia ni pa bra bom de ya bia wo hunu mu papa oboni o jameso amen amen and trust no say now right now one na wo yidie emudo one na wo yidie emudo ani de huntadi ani de ahintadi esa wodi de wo summu tie Bible ni yo Daniel chapter 2 verse number 22 hono ye kenkar yimasi wo so bi ma wo say wo yidie emudo wo so onyango paw oyidie emudo ani de huntadi ani de ahintadi wodi mu de wo summu na wodi ya ba de wo summu praise God amen we Kristo ni be ma e ka no gwa woda mu anu otwetwe ne ho ubewu e de ro be beto be mem we Kristo ni ba e ka no gwa so woda mu a no koto kakumba no de wo no wa progo vibrator ni wo tana so madam hwe papa ukunu na wutimi efa na chi sa ne be ma foforo kokoda be very careful wo yira kwa wo so awo 3 months wantimi antwei wo yiri wo ne ma me krom hwe so ko no ma bia one na twempena bra de ne how wo ya tuma ma asi ya the store ashe wonsa na waton store mu niema asa diskana koto niema the same yoma abagum na de mfaso na gubotom nyamese nka jaza bɔne a woyɛ nyina wo huru so wo yɛ dia mudo waso wo yɛ mudo ani dia huntadi praise God amen wa ya sɔre ba ani sɔfo ba ani so dia se utumi krasa okwa sɔre ani wa hye wede wa hye atade tenten kama duru ba bi awura kwese ne boy ho na ode ketuaro tietiaro na ode he bag obu ozo utumi hye tietiaro wa hye gon na guso okɔ ne mbrawo duru ba bi a wayi gon na se ne bag mu bɔne nsuma o abi bɔne nsuma jameso amen na onyankopɔn wato ne boas ani ɔmpɛsɛ nipa abayira abi jameso amen it is our team message we na tuya me say me adofo bɔne biara utimu biara ɛna ma wonsa so na ɔgyefo no mahu mɔbɔ amen praise God amen yɛnti de na ne kan ko wo say no oni na oyi die mu do wona yi die mu do ani die huntadi ani die hintadi woni die wo summu na ne tie han so ni onyankopɔn na de bai etie ediya preach ya yima ade asaw ha no yenim sa ade asaw onyankopɔn nim eye awia be 12 esa awia na bo ani awia na bo no so ti se sirem die ni so just here was it there come me was it hana na tie hai eni onyankopɔn na tie esa hai eni nyankopɔn na tie it is a wuru se nyankopɔn hai na ne tie a ade bia wo ye biara be ka ho emu obi na da obi ba won kyɛn na wɔn be din komo bi na komo no no die no enyire Kristo asam so atwo mani pakrofo ni musuo nkɔ jameso amen anya sa obeka ba beka na ye the handcuff ebegu nsa jameso amen besa rodo no afel medu 23 no yanko imama honya verse number 23 say yes wo majanom nyankopon meda wase mi waye so mi nyansa ne tumi na afei mede ba srew say what tell me no ma huru wa hene nsam no hallelujah amen Daniel ko bo empire ana onyankopɔn eyi anisuade hunu nyina ne kire no
ana wɔda nyankopɔn ase sɛ wɔde saa ahintasɛm no ayɛ deɛ bɛyi akyerɛ no hwɛ na nipa bi kura timi ka sɛ mewɔ ani a mede hunu adeɛ na nyankopɔn praise God amen nipa wɔ ani wɔ hunu adeɛ a no ɔno nyankopɔn bɔ wiase no ɛna nti deɛ woyɛ no wɔhunu ɔhu dadaada difoɔ na wakɔpa haba bi aso w'ani so wate sɛ adifo nnwuma ne sika wɔ mu wobɛnya ka adam yɛbɛsa ne sika mu akɔtotɔ million ne mmerɛk wokɔ mpa abɔpon a maa no wɔma biebie store no wɔde wobɛkɔ central market akɔyiyi million ne sardine ɛne bɔsa hwɛ so ama wo na wakɔpa haba bi aso w'ani kɔsua so nyame bɛfira w'ani gyeme so amen enti nyame ma ne adɔfo nom dɛ mebɛsɛ meka kyɛ adɔfo nom nyina ne sɛ ewiase wei no a yɛtim no adeɛ bia nipa bia bɛyɛ bia no wobɛnya so katua na the most dangerous ayɛ bɔne sɛ ɔde aseɛ sɛ ɔyɛ bɔne sie sɛ kim asotwea bɛba so no ɛnyɛ papa gyeme so amen wode hwɛ asɛm wɔ 2 Samuel chapter 12 verse number 1 yɛnhwɛ David 2 Samuel chapter 12 12:1 to 12 nyabotɛ no ka ne yie paa David nso yɛnhwɛ ɛberɛ a onyankopɔn boa na woyi ne firi n'atamfoɔ nsam na ɔwuru sɛ afɔre yɛ baabi a wɔduru no wɔnyɛ n'asomdwie no ne werɛ firi ne hɔ sɛ ɔgye aseɛ ama ɔtua no ma nkɔyɛ mfonsudie bi na n'adwene ne sɛ wayɛ sie because ɛnɛ sam ayima dan how dodoɔ no anya position anasɛ wiase a sɛ obi nya baabi si wie a na ne werɛ firi na ɔde ne tumi a wɔpɛ wɔwɔ no ɛyɛ deɛ ɔpɛ nanso dadeɛ bi twa dadeɛm ayemfirikyiniyɛ ɛbidi dabi akyi nti mfa opposition no ɔwɔ ne dibia no awɔ no ɛnyɛ nneɛma bia a ɛni kwa sɛ woyɛ yɛ sɛ nyame anim no wobɛdi fɔ amen 2 Samuel chapter 12 verse number 1 yes ne tan ka ɔhene David yanim na verse number 1 ɔtwerɛ sɛ Awurade soma ne tan ma ne ba David nkyɛn David wabɛyɛ Israelfoɔ Israel hene ne bra so ɔmu kɔko na nankɔ ko no bia kyɛ sɛ wɔkɔ retae ewiase saa na tie o watimi hwɛ kwan fa so kura wokum Goliath wɔde agye credit ama ɛmɛyɛ abɔ aba so the whole Israel so gyani kɛseɛ te sɛ wobɛdi akonnwa wie a ɔkɔ retae ne manfoɔ ɔkɔko no ɔde fie na n'adwodwo no abɔ dwuhyɛm mmereke ne tii nom saade atenayɛ ma werɛ fie praise God yɛma sɛ ɔte asɛm no saa na tie o ana ɔde enjoy ɛneɛma yɛsɛ yɛ so yɛ abere nti mo so mokɔyɛ adwuma no nanante fie o ɛko no wankɔ bi kaakora bɔ mpa ɛma wasogyafoɔ no ɛdidimia ɛne asomdwie nti ne werɛ fi no wɔde dia wɔte abansoro nyinaa aduane a wɔdie ɛyɛ wurikyi nti na akɔ no awura no ɔdafoɔ mu a na mabansoro saa prɛko ba ana n'ani kɔ bɔ ababaawa bi a wɔdware so nipa ni kosua ɛde nsɛm ba o ɛni wɔn a wɔyɛ masturbation nyinaa dodoɔ no wɔn ani na ɛkɔtwe brɛ wɔn nneɛma bi a wɔn de wɔn ani hu nti yes sɛ tumi no wadi n'akyi no ɛmɔ ne pɛti adwene no nti ɔbaa bi twɛ mu a na tumi no kasa kyerɛ adwene sɛ twɛ ɔne kɔ so ɔbaa no ɛsiane sɛ ɛyɛ ahombɔne nti wɔtwa n'ani na na watɛne n'ani na ka kyerɛ ne sɛ hwɛ ɔbaa no to to ɔhwɛ ɔbaa no to a na ahyɛki na akwanate ama ne aseɛ hɔ nti ɔbaa fie a sɛmina na ɔbɛnya o nku na ɔbɛnya o na ɔde kɔtwetwe gyeme so amen nti nana akɔhwɛ ɔbaa bi ama nakɔnɔ wantima nhyɛ so kikiri na ɔne ɔbaa no da bɔso no so yɛ ɔpɛ ana ɔbaa no de nkra ba sɛ nana aba no a wogu yɛ no afifi na aso aba menyam ɔdɛfo ɔdi no ɔse no mesi so saa ruguasɛ wɔbi ntɔ me da
Risa me shoma anguase we piepe. Me ma bokra betimi asimabo. Kroi mo so ya jimidi. Amen. Jeme so amen. Amen. Ti sanati adia. Me na tumi ni kura me. Amen. Me na me kase empunu. Ancient so a. Praise God. Amen. Me see ye woni ba bebrebe e wo krom ha. Yima. Difo. Sani e bi di bonu sier. Nyasa me kase. Se pia wo kura wo yamba she o se ni pass me sin edi sabo. Obi ya sofo. Nipa jini tumpa jini di. Sofo. Me na say de bia na odi for kura ta. Wonu an kase timi akoto knaman. Wona ne da. Abatu ni fie ayen knaman na nge ama knaman na nyini. Ama knaman no knaman wo ba. Wone knaman na dasa ama knaman na timi anyam. Knaman ni nyimwe no wonu asa fa etu no bo knaman ni tu. Tele be ya knaman ngo no. So wa aboa me wa ne knaman na nimfo be be se difo okro. Nsuma ze bɔne ehuo eti ɔdɔfo sa wo so be na wotie me a me se yentimi nya bibia mfa hinta nyagopa eti bɔne nsuma eti so ntibi mu a sakramante nwere nyasa ngwase bɔto Amen. wade ba bɔne ncha Amen. eburu mu a mo nsuma se so ti ase ɛyɛ ne ma ɛreti nyagopa adwuma bia mo hweye Yes. nyasa kristo nkrante ebeka. Amen. The Bible say David wakodi yehu wote azamna pe ana woye hihye say ene sanete dia oba no baby ani kunu obia no omra kofa obay ni kunu bae be ma su nim hwe na boa pa mena duane dia man nsan no mabro senga ja wona ne yere beko akwakoda nipa bia so we nsa bro na dwama aba di manu mo we nsa nyina oba bia onim sadin num bia no dwamanfo ka me say me sisu biem oba bia onim sadin num bia no adwama wure mu obro pe obetimi na koda di ma be no a madame akore nsafo mo nsagra ma adin ko ya se ade de guinness abesi woni na wonom we agrizo ni wale mo arencha. Amen. Jame so amen. Amen. Nti David ama Yuria na ne yere ne oba no oyeye abrante no so ne yere ankoda Hey. ese baby oduru no aye critical ngwase na bawi. Jeme so amen. Amen. Obia so obia wasi bone kwazo bia no ya no omu wo master key Mu yusu last point. Nti na lati wodi no se ade ba ko pa na ka efeli dia no ano no bewu. ngwase ye whatever timetima tena Israel Jerusalem ha kai me yusu me krache power wo tuo krata lete ana wo de hye so jani no nsem osefa ko mo osahene no krata mu nsem ne se mo fa no ko gina ba bia okon no ba bia mu oden na tanfo to hye no so amamo nko gine mo ma ngu adwea David fa no ebinom ayi ebo sa abra ni bi wo sumase ohina wote akonwa so no ye cocaine dealer cocaine dili cocaine wahini mua jama so amen wa ba minister wotuka no ko gold mines wo no ko ji gold bar be se empempem no be ode ko ode akofru play no ko nane no ode akoguna kanzu gara ha ya woni baba bre ho ma sam ayima Difo. Omakosisi adan wo nkrasia mansions anu abege anda wa Paris ka anu wa Paris ka wiase ka nyina bi gu ho anu wa pass light e dia ko wura no de aircon aboho boni e bidi anu krono a e bi tesumase a omudie no obezu atwa baba bia kwaji aduro ana dia be bia ni TV station obo ko a market a oyo akwaji aduru me say esumaze bɔne orofo ahuo na engwase a eleba anu ote ni shali wo a omunam Kristo kwan so na haya ewo Kristo ncharo edi won mu di won machi na ho say amen engwase nto wonda jeme so amen enti David afasa awudi adwu no wanye obi antunufo wiase yima ade ehunu se obi si bɔne kwan so na wanhia obi a free so a oye de obedi bɔne no
sana bo nsam yɛ adwuma ɔma wo nwie ya ho ntɔ ɔma wo so nkae de wo yɛ just wa fom wansa the Bible say David akoya ma se no wa ampa soja ni no wakon wo kum wo wie ya pɛ ana wo frɛ lady no wo boaba tutu ntoma David pretend that she onim dia hie gano nso wanka njira no se me tro kata kukumukunu ka ba no be bru alam onu anka sa ne fa sa adwen nti so won hwe ya abrante be dia turu be gu nsam ama wanno ono beda na be fanyi san Jerry so amen nti so ya baba wa be very careful Bɔne Nsuma Jerry so amen nti wa abrante rewu ena David tutu ntoma sa ko yi na se fra le kwabene atumpai Yesu ani keteni mwa ni aburum nana abo tena na ya na David tutu atatai wo de sa chire bonkum wo de apemne bo pai no de atire ni fa no de atire soro na barabo pai te se nchamu nyina ne dia soro kura wonya obeka so ye ne dia yango poti suru di no David wo so ye wudini sia why na betuma ba no dia sia me bia no ho Jerry so amen wo betumi fa se nyame ni pa divo tuntuni sofo se bagani obeware no oba na dan inside ni say pm ohani difo na wo ye ni dia owo wasafo no mu a ko ho de ententem na obopa ko ye ni fie no ya no wa na aso dem a ye beka se bibi wo timi oba na ba so dem abna oba na nyam ha against of women mu haye na onyago pon enkrante ni fo no bi kura wodi ni tinti agora ebetwa wo kiss of my for be very careful mo fa nyame di ni agoro Jerry so amen na watimi abawura so dem na akoye wedding enso na ga enyim 7 months 8 months no oba na awo oboa why dada we are done we be face problem Jerry so amen if so nyango bon yensi na twetwe di oni baguo wo twa nti ebiruma mo di bari wo so ase na mo yi subampa di awo ham azikata mo bana swaro mo ho asam na meka kire bo no atamo na kwa mo ba ishanko ba yedi enti David atutu ntoma okwa yeni bi baba na wa se na nsu badwam na hanki wo anu de afere ni ase wabo ko sibro ne kala se crocodile tears lafu obi timi kokum obi na oboa pa no anu atwa no odi bi jawani wabo wo mo na kokum se no na nipa ukunu nti so oba kire bo your time will come you will die your time will come you face send ya ngwase to odo bra no wo fa no odwuma wura send ngwase nde chance betima to ti bɔne a yedi nsuma se de enye ya bi Jerry so amen bɔne yedi nsuma se ne ehu di seye ana no nyani ankobi Jerry so amen ka Samuel chapter 12 verse number 1 enti David wakokuma abrantie no wakoye yie na ba wo wie yie no anu se oba se de ewusi tie no mehwe ma wabra bonye basa me wa kamayire mo di me wa kamayire ho ozunu nim de waye oba no so ampupu nti because wona na nada pay nti wonim se de tie nyina praise God na to panyina wonim anu agitu ana afenso no za wuro za da chi bia no betima nya jabade anu opene so no worry David ti David ne ti wonyina no oba ne nim se wona ku ni kunu onim ya hwani pa yo odo va hwami mi se ya hare bai hwani pa ye ya ne koba watch a poison ya ne binum di nyeme di agoro watch a poison say me maka Jose me 2025 we no me no say me mindset ye different yo eja yesam ketu hwe wo hwani pa ya nya sam ketu nipa betima ma wabra ba sei
me se bɔne nsuma message ɛyɛ canon ɛnkyɛ ne reba wie True Faith Church International Kumasi Sokobai Wood Village oti Bola Junction ukwara we ni emehia ochira watch night Friday bia watch night ampa bedwa bia hemi free bia no wo hemi Facebook and YouTube wa number ne screen ase no TikTok komi profile me number ne da ho amen ko wo see na Awurade sma na tamane ko David nchen nti ayena twatwa David afa ababa we eno ne te wo mu enjoy nti wo msa wadi bɔne asie obi ahu sia na da nyame anim nti wano nyafo bɔ soma hwan Nathan mane ko ɔhene David nkyɛn nti ɔmane kɔ David nkyɛn na ɔbaa ne David nkyɛn no nti bra Nathan baayɛ no ɔhene David nkyɛn bɛka kyerɛ no sɛ ɔhene mmerɛma baanu bi tena kuro bi mu na na mene wobɛdi nkɔmmɔ so owura wa no ɔsɛ ɔbɔ pro na gitman sɛ hwan a ɔsɛ difoɔ a Nathan manamra odifo nyame akoa ne abramoy to obaya na ode ne call sitting room and ma body gas ne twen ho ne car David ne Nathan so ti ase and I was say nyame akoa mema nsuo bi wasiye wine ne niam bi wo ha wahinaye wasiye die egu ani wona nam wase nana mema baru bi tra kuro bi mu me bi se wasem bi ya no Marima miaru bi tina kurobim Obako yadefo no bako si ohiani ani koi wadefo no wanyane na ntwe bebre pa nana ebra sikani no anu ohiani ni tina komo no sikani no onwa bebre pa ene na ntwe bebre ohiani ni de na ohiani ni de no ni hwe oni bibia o so odwan ketua bako oto no se odwan ketua bako bia woto ya kura wantimi kura ntua kanwie no woye no na so oye no koi woye ne mo ne mabbo mu nyini oye no ma oni ne mabbo mu nyini wodi na bu preko bako pe no wo se no onum ne kuruwa no ohiani ni didia kuruwa wo no no na no na abo ayi sunum bie wodane kukum cheza empa woda so abo no so da ne nchebi nana me se asam na America ni tieni o nipa mienu ho asam na America mi wie pe ya no hallelujah amen twasobra entoso se woye ne so baba ho bi ba wodefo ne nchen ti dago bi ana ho bi abasra wodefo no ampese na odefo no ampese wadiri nwana ne ntwere bi ya kwantuni na obesere no ayamu a osikani no womu nyina wantima fa ba kokora nkasa abi mi kuro na me de asom hohui abi ede na sie ko entoso no yes wokofo ye dwan siesie ma obere ma oba ne nchen no osikani tirimodinfo inara etutu mirika akofa ohiani no dwaya siesie ma obere ma oba ne nchen wo pa no esiesie de ma hoho no a obesere sikani no verse number 5 no what say and David bufu piti obere ma no enti no time asamu esia no po ani David tere wi anopa wanya no breakfast bi adi ti anopa no ana onya sankra no na netai eni ni di nkomo nti abra neta anunse yar David bufu pi ya berema no eti aberema ka che neta se se for really Yehu atiase no berema ya sadie se wo praise God amen ebinum ebu on ho bem ewo nipam Neso kukuomo no yima obatna radio so na no den na za presenter baako obasefo mu komranim mu kwese oje okana zem te se obi a woye righteous enso wonye correct so nanse no oba bi atimi ababonte abe kasa wona nanyim ampa o recording so wo ho enya hotini ni bebreo hwohuyi jameso amen ewase mese bɔne nsuma obi ebedadi ade piala woye pian popo bɔne o ebedadi nanso me na mawurade asam so tufo sai hwehwɛ papa atira kwai na tu ho ana mo na ɛno na ɛho abaso bɔde ɛyɛ ni kyie ɛsa yɛ papa na ɛbɛtena ho daa
Shanko ba ready. Amen. Twazo bra hosai. Verse number 5 was that David fu ne bufu pi eti obarama. David bufu pi eti abama. Ka che Nathan say. Abo ka che Nathan say. Awurade tiasie. Say Yehu atiasie. Obarama ye sa de ese wowu. Obarama oye sa ne ma we wa area ba ese wowu instant justice. Say no nim say ono ankasa no ho asem ena Nathan eka. Ani. Se bɔne nsuma o. David di bɔne wi hinta emfinhia bebre bosumi bebre na nyame hwɛ sɛ obɛsakra na dwen na so no na won sakrai jeme so amen yete de ekɔ verse number 6 wa twa say yes no odwan no won sha mu anamu mpranan odwan no so won sha ommo ho mpranan sha anamu sɛ wodi sansam yi na won huru mɔbɔro sɛ wodi sankwase asɛm na won nya humɔboro verse number 7 what does I wase na Nathan ka kyerɛ ɔhene David sɛ Nathan ka kyerɛ David sɛ wɔhene na ne wɔn wɔ barima no praise God amen David ka sɛ no wie na Nathan ko hwɛ n'anim no wasere ani na ɔbɔ ne tin ko ɔsɛ nana wɔn wɔ barima no me ka kyerɛ oprenye premfa wɔne saa bɛma no afei wɔka apa na awoso no kakra na wakɔhwɛ no kyi sɛ ayifoɔ no gyina hɔ bɔde gasefoɔ no gyina hɔ praise God amen sɛ bɔne nsoma o deɛ wɔyɛ sie no onyankopɔn pɛ sɛ wo sakra wadwe wadwe sɛ wɔde bɔne asia fa ho adi ɛbɛda adi na anguaseɛ no toa so nti ɛbɛn mu a wɔne nkurɔfoɔ yere deda mohwɛ yie na anguaseɛ saw wane ma wane nkyɛ toa so bra wɔse na Nathan ka kyerɛ David sɛ nti Nathan ka kyerɛ David sɛ wɔhene nana wɔne wɔ barima no meka kyerɛ sɛ wɔne barima no na sɛ Awurade Israel Nyankopɔn sie nie sɛ yɛ wɔ Nyankopɔn sɛ menka nkyerɛ oni nana me na mesrɛ wo mesi wo Israel so hene meme Nyankopɔn ana mesra wo wɔ na mesi wo Israel so hene ana mesiw ɔhene ɛwɔ Israel hema mu na meyi wo so nsɛm na sɔre ɔnso a na wɔpo aku no me na meyi wo firi ne nsɛm yes ɛna mede wo wura fie bɛma wo na wowura fie adwapadeɛ nyinaa na mede wo wura yere mu nso gu kokom ɛma nso ɛka ho a ɛyɛ ne yerenom nyinaa mede ama wo ane na mede Israel ne Yuda fie nyinaa mama wo mede Yuda fie nyinaa nso akyɛw ɛsɛ nso a na sɛ sampoa nka mede saa ne saa bɛka wo hallelujah amen na onyankopɔn dɔ David Bible sɛ deɛ Awurade dɔ no no ɛna ɔka n'anim ɛdi anwuma yi Kristo dɔ ɛna ɔnam yɛ so ɛka w'anim sɛ bɔne bi a wotim biara no wobɛgyae gyeme so amen ɛntra se ma bɔne da ɛsuma sɛ bɔne ɛnyɛ bi da hamu bɔne nkɔyɛ bi da gyeme so amen ɛfiri sɛ saa nneɔma wei nyinaa yɛ nneɔma a ɛsɛi nipa abrabɔ na heaven koraa no so wontimi nsa nkɔ bi ɛbɛsiw kwae gyeme so amen toa so bra last time ba no watwerɛ sɛ ɛna nti ne wɔboa Awurade asɛm animtia yɛ nanim bɔne wɔboa Awurade asɛm animtia yi ɛyɛ nanim bɔne na wɔyɛ nanim bɔne ane yes na wode nkranta akum Hetini Uria wode nkranta akum Hetini Uria ane na wafa ne yere ayɛ ɔyere ana wasa fa ne yere nso abɛyɛ ɔyere na wodeɛ wɔno deɛ wɔde amanfoɔ nkranta na dii na wuo Uria deɛ wode amanfoɔ nkranta ne ku no ane na afei yes nkranta mpa ofie kosi daa bɔne a wɔyɛ nti nkranta mpa ofie kosi daa ɛnam nkranta so ampa ofie nkosi daadaa dabi ɛsiane sɛ ɛfiri sɛ wɔbu maasɛm animtia wɔbu me Nyankopɔn maasɛm animtia wɔfa Hetini Uria yere ayɛ ɔyere wɔfa Hetini Uria ayɛ ɔyere sɛ Awurade sie ni sɛ Yehowa sie ni hwɛ mɛma bɔne asɔre wo fie aba wo so mebɛma bɔne ɛfiri sɛ baa wo sɛ bɔne nkatua ɛyɛ owuo nti bɔne a wɔtie no mebɛma ho sotwe aba wo so na bɛsɔre wɔ wo fie na wo fie nso na ɛba yaasima ɔsɛ na magye ɔyere no mu abɛde mama obi nom na ɔyere no mu a wɔwɔre wɔ mo no mɛgye wɔn no maako ɛde ama wɔ nam fofoɔ wɔnom ɔyere no ma deda hallelujah amen John sɛ mpanifoɔ kaa sɛ woto bɔɔro bɔ da yɛ saa ba wo so ei obi tumi bɔ ne ba tɛntɛm yi ma nya sɛ nketewa bɔ ne ba tɛntɛm na wɔdi no atɛm na wɔdome no yɛaka wo nkora berem korɔ no anaa wobɔ wodi sika tɔ na akora no fa hwem hallelujah amen yɛaka wo nkora berem the same thing ɛna na woyɛ nti sɛde akɔtɔ wo anomaa no saa ɛna ɛkɔ nti masɛmato de sɛ bɔne nyɛ deɛ bɛyi ɛnsuma
verse 12 no say yima verse number 12 no watch say yes na wodie woyɛ saa nneɛma yɛ huntayem woyɛ saa nneɛma wɔ nyinaa wɔ huntayem na me de medi asɛm yi wɔ Israel nyinaa anim ne awia yi anim hallelujah amen tie wayɛ sie no me na pie wɔ nipam amen tie nie etu obu ɔno motimi so da yima odifo obeso da na akɔ agya na agu ne ho ɛnse ebu ɔno ma no wodidi nti na mafira ne ntoma no ogya ne na agu ne ho dayem ɛninguase ɛbɛn nti sɛ woyɛ esuma se nnwoma bi a ɛnya twɛn ho firi ho ɔrɔfo gya wate nyame bɔ kokɔ praise God amen ebu a obeso daye na wabɔ naked ɛwɔ ebi anipam na so wɔnhyɛ hwe ɛninguase ɛbɛn nti wo pa adeɛ bi a woyɛ bia moni na hɔ nya sɛ wɔne betuma gu ase jeme so amen nti David adeɛ a ɔkɔyɛ no a ɔyɛ na adwen so ɔde asie no onyankopɔn nam Nathan so ama ne hunu yi wɔsena wodie woyɛ na hintaye na me deɛ edim asɛm yi wɔ Israel nyinaa ni mama ba nyinaa huru sɛ bɔne wei ana Nathan wo David wayɛ hallelujah amen ampa ampie nya ne atwora yɛ kingan wiase obi ahunu sɛ David ekofa wo beyere na wo de awo so odi asie no ebepie yes dako ebepie to pa ba bia wo ye goduru bia ebetumi are bai chai na nsho Yesu Kristo ati akwai amen na o medi wakoma mu here amen na o mra wa bra bom amen na onyi sumu nyoma no ntumu esa jame so amen esuma se nyuma aya bɔne kɛseɛ ebinom mu sɛ ebinom ayɛ wadwen sɛ esuma se abrabɔ bɔne no ɛne no ɔma no gye ho because wodeɛ no obiaa hu ɛhɛmu deɛ nipa bɛhu praise God amen Ephesians chapter 5 verse 11 Ephesians 5:11 yɛfrɛ me ɔsabakani David na ɔkuma se Sɔkɔba Wood Village asafom odifo Jacob bɛkyi asafom na mewɔ nimrai mene adofo nom edi nkomo maza matore se bɔne nsuma njorofo me pacho bebre eni diem hwe ho ye wo bɔne ho amen ko Ephesians chapter 5 verse number 11 what you say yes na munya sumu nyuma enso abari bi nti anatui ya sham fatu ho a Chrono adi amayai awo bane ho a wo tunu mi no fo sa munya sumu nyuma enso abari bi fi sa bra ko 2025 ya wura mu no odofo ene ye January 30th meboa ene 30th China na 31st bosu na so awie Kristo asam say wo say yes wo de munya sumu nyuma enso abari bi odofo fi sa bra ko no ye wo sumu nyuma bi abrabo ho a ye ntwe ho firi ho enso ba papa dabi aba eso no ye nguase a ye de wuo jeme so amen eto so say na de bai amodie wase na ye de munya sumu nyuma enso abari ma ye nyo esumu nyuma enso abari bi praise God amen e de ni sumu nyuma bɔne amen so ya say yes obi timi ebesere obi store ni mu say me akontufo me kwawa manya ka nti maye na o store nanim ha de be chi no obu ani atwemu ne yemanyina na omo de yi tapolin bi ase ho na se de kijetia na makola no mu yanu ya sa kromfo hey na odi tools agu bag mu woni bi se ne ma na waga ne ma na wakofa ekoton anadwo anipa nyina de da no na ode hama ne chesere na obu store nani na owuram otwemu ne yemanyina yesuma se bone kase so wote sa sakra wadwen praise God amen wo bi kompany ode grofo tu kwai ono ankaza nim se eyaza emfa no ot media no so ebo hu dawuru na zankrofo jinkrofo sika madam brother sika ne bre do wu afon esuma dwuma wo yer opa jai jeme so amen wo tru furu kurom no ko bani watesi ase waduro ho de enkumri pa na ntwe no okra ene ade sacrifice no akọ fransi kam sister brother eye sumo dwuma hweye bo nsamo ncha de kwa dia go obeguo no mas
Jameso amen. Eti nyame asam se yenhia wiye awo sumu nyuma ho ebise esumu nyuma no enso ba papa dabi Kristo ne ba so wiye anoma brantia bia miamia Kristo ne ba ma so wiye anwa nkofa baba wabi anko giregire no abrawo nyo oyere ane yesumu nyuma bone Jameso amen. Bisa sabra boni nyina no na wiye ya aya ngwasia na safo be sa kobunsam jim ane nti ebiru a mofrofra bone antuma ewo sumu no muheye Jameso amen. Twasobra wose na mode munyam sumu nyuma enso bari bi ma nya sumu nyuma enso bari nemom muni hu aten yenyi hu aten efrisa nipa hu ntayo no dia nioma nipa hintayo no yeni wuso obodi mpo hallelujah amen nyame asam hye se yenyi hu aten amen ya mu akatu anso wani esa tianiye ojona hoya ma wakatu ayere bai anso wani oposini loya mu akatu anso wani esa what ma ko ji esuma sisika bi anu akobum entanchia edanyame ari amen Jameso amen osisi yenyi hu aten amen enti media no ayati suwe no nyame asem aten ye eni eyi o amen se wontie na obu asam ne sai enkwara asem faso ni so a amane ye beto no nyama na nkwamu ba wontime so enti bodo mposa asase a wuti suwe no tieniye wabra ba aka obar obabaro se de be so Kristo ani amen nemo nya de be so ni pe nya de be so ni bani dabi visa se wodi bani sia ebe pie amen na Kristo nso adama nu ngwase ato amen do ya papa no onko so anya papa amen do di asetira pachi no onko so anya nsa amen na ojefo obaba amen wonye ku obaba tanya gubo nsa ojefo no obaba esa okitare ketua odi bire nipa da sani bia esa Jameso amen my last quotation what I remember Amos chapter 9 verse number what if I want to cross your brain into my last quotation ya be sha frigim Kristo ya domo kwesiara anopa non so kan na mo afidie so last quotations Osenkafo chapter 12 verse number 13 Seven one join me live on one time with evangelist Ojero salvation hour ebre na ugusu a utie no wo hwe ma kira kwaya me okumase Sokoba Wood Village odifo sofo Jacob Echi asafo me na me wo sesa bakani ukua na wei ene ukua da bia ene ehia ebo mpaye ewa ha ifiara bai ene fiara bia eye watchnet kese a enya senketoa memenda ene ya sore sister brother me kamfo no kwari gidi asafo de maw enye ba bia se Kumasi Sokoba Wood Village oti branch number no ene da screen ase wono wo hwe mo Facebook YouTube number na da screen ase wono emu bia be firi bia de be je so bibi ne how bibi na opese oni ye share enkomotwitwi bo wa o how bi da so a frɛ number no Kumasi Sokoba Wood Village onyame je bia so wa ha na dansi a ekoso no ebradwe ne ntiase so brane ne nya sɔre wate na onyankopɔn memu di nkunim amen twaso bra Slomo Senkafo tinum yere mu adum yensa aduma ye nyina ewo wiye esa na yebebu so enkonta amen ko wose na asam na wiye yere dia tie nyina dia asam wa yere ba no na wiye ye nyina ne dia tie nyina ne sa ne dia tie nyina ne sa suro nyankopɔn orofo a wo hwɛ anadwi suro nyankopɔn orade se enkanche o se de bai suro nyankopɔn he enu obi kunu kwatwempena da enu obi yire kwatwempena labi ko bo master kuro no labi asore na wo gye no fa no kurodie ya asore esa busia sa ase no otwaton busia sa ase o yima otwaton za chame
nanachi ame odo so anim sede yesana na signature wosia abrabo bi enso bɔ no wosia na signature no afa ho nwa no do bi ko bush kutwa no afa so bi anaka ho no ma yakana na mache no e kan say 60-40 one so bi anahye Sovia 40 yes ya me 60 na nani mo he na na chi ame o pa sakra wadu na dia o yar jail ben jame so amen na na o te ko nya so no so gala apie na sa so no so afa chire ono so ni bengum here cancer so no sa him gofo koko tugu ono ni sikandi ko kan wo se soro de ye di asase na asene de ono wo hene dia praise God amen wa ba asase da se wa say ya wa konwa no e be fire won sa rather wa ren amen ansafo he ba mo he ono nso na kesi sem nyina no esie no de wo kwa no wo so nsafo asa udi agora obra owu a mema yenkusie no obam nti be ya ago ho na ti ase si sumo se bode e koso nyasa meketwa na ayero arugwase na reba nti me ya da uboli kinso na aso mi sa mi mo bo my gara ene mutimufu nyina kokko ani wiase ne ba nyina sa Yesu Kristo wasompagia edenam waba wiase oba no ba se hai na oyi da bi esi ho a odi be bu wiase fo aten atene fo ne abone afo nyina no bi otena boni ama bone shala hencha no eda no obenu so ba wiase obi otena papam ama Kristo tumi abana botire no eda no obewura ndi giem ntorofo huru ba bia wujira na shabra ba sasa wo bo wiase ebekona wiye shango ba ri amen yemakana mna na wiye sabna wiye ne dia tie nyina ya sabna wiye ne dia tie nyina nsa ani se suro nyankopon edi mransam so edi mransam so emra ni nie akenka to esa osina yeri ni panyina sadie Kristo asam se wadi ni banyina asade efise ni yona no yopon baba wadi na ne yoya yaza ne yone baba wega activities ana ne yona how they ban activities me and my form brofo ni yoyira eno yopon baba tamu ti se baba wega sa no ya leze yima ade bi ni bayi no wiase nyina empreprend ya woye ade bia woye bia ade bia na woye e wiase wem yes wo say eno nyopon baba tamu wo so right ari baba tamu mu ko ya fa so kura eye wasore ehunkuntabuo ko ya fa so a wudi wudwa ehunkuntabuo nyame so obebisa ko ya fa so a oware ane nyame bebisa riska kitwa bitu fie no de aka pia bonten no ne manketwa ni nyina nyame so obebisa nipa yi 20 etu fie ko preach no oje korashia no ode bia fa sha wolai ko pe bia aguru ho sisim de wa ko yi afirim edano ozi ni nyina no de ba temu nti ne yari bi na America wasi na dia hu ntanyina sofo a oni ahyawofo na eda sofo oni ahyawofo na eda obeturu so onya ba si bira bra bono wo mom na wo sene den sofo no timi to ho akade ya kura de ma lady no ene mom de bo ahyawo ya oni ma de bo ahyawo wo de se wunim sofo no de amma no na woni na hyehye week we de se wutimi bire mi se yo because se adwuma no mo ede sofo no kwati be lenke abamu mpanifo ni bi ma wo mo ai asofo no me na me gajo ebinom ne wo mo ye Nsuma se no so no pia on one dress se sofo no hu obe pe chekitu obi ahye no aboka ki uhu no opata de bia he na kase no so aburo so wa pe tantan bi a ovanya hwe no de namu ti be de wa hu so no a
Jeme so amen. Amen. You might count him in fancy. Yes. Na no yam pa baba temu mu. Ye nyina no Nyankopɔn baba temu. Na de hu ntanyina nso. Ye ntanyina nso. Papa bɔne o bebu hu aten. Praise God. Amen. Asɛm ni. Si am preach bi mo wiase e ba ye kora message we nku an. Amen. Eye credit. Yes sir. Papa bɔne o bebu hu aten. Kwan afa so utriti wukuru. Baba temu mu. Hey. Kwan afa so utriti wo yere. Fanu kunya he. Kwan afa so utriti wo ma. Hey. Kwan afa so utriti sofo. Amen. O ma me no wo yi ye ka say abusua pani. Amen. Oso baba temu. Amen. Customers o mbeto de ba. Kwan afa so no mekasa. Me no mekacha. O si niye nyina. Ene onyampɔ baba temu mu. Papa bɔne o bebu hu aten. Nti aradu message are ba say bɔne nsuma. Bɔne bi aye no. It is a papa ne bɔne e ba pie Onyankopɔn ama wo yagowo ntan ne a orofo masa be ne say hwe papa kira kwai na efa ba obra wate Ne kwati bɔne na bɔne akatua eyowo ene enu guase ne nam awurade wu yamabo na onkae onfa wiase bɔne ene nyina bɔne nkyɛe ogoso ma etumi na ɔma yasɛm a yɛde bɛbrɛ ɔman ne de bia amen bompae yɛda wase so Nyankopɔn sa yɛ opɛ no utumi wona mo akwa waso begu abai ne yeso nya sɛ ma abai ba yi entimi metre akoma mu nanso bebre yentimi fa asɛm nto na mo bra sɛ de yɛsɛ wena yeso odoba yesu amazi yadi no nti amen yada adofrum nyina ase yada yahwefo nyina ase anwumre sɛ mogye brɛ na mo ne yɛtenae yɛde asɛmpa no nyina aba na wieyɛ Kristo ya domo a ochina eye fiada me bacho watchina ten koso den fiada bia anwumere 10 pm na watchina it no ahyase na ye girema me na ba homache no miensa ba bia hwe me free bia bacho o hwe me Facebook YouTube a numbers ne the screen ase no obetimi afamu bia no afre na me bacho usimi na wo ba na ya ma direction bacho bebre yare safa mai 2025 emfa mpa bo semu ni agro emfa nyame fie ni agro bra na wo hawo bia da wo so me bacho yemfa awurade di mo mpaye enta wachi na ifiro ne nya asundwe oni asori bia so kwa me kanfo no kware giri asafo de amao Trufe Church International Sokoma Wood Village branch no oba ye bebu osu oba osofo Jacob Bechi papa be bia wo bia anadwe Kristo enhira ama nwosira no enye kese na emmro so di Kristo ya adomo a mepacho kwasiada aropa no nso na ye no sa wo afidie so aye ka nyame asem krogen ye salvation hour na afei mepacho bebre ukuara bia nso eye mpa boda kese pa nya senketoa oba beto the major prophet Jacob Bechi oni the D4 ene na sebakafo nedmayefo evangelist David Ojewura me wo sebaka ni me so oba beto me nyina beka bom ye de waye mpabo ama wonso odi adanse bebre Nyangopo ensure obetime afolo me ewo Facebook and YouTube Facebook eye evangelist Ojewura YouTube nso Ojewura TV TikTok evangelist Ojewura Radin sha hwefo nyina dodo ebejo na ye TikTok me o say amen you can say Anita or say God richly bless you oba pelizi or life for so Radin Israel
Lydia Onassis Nyankopon Shao. Dino in the Parados official Queen Sabi. Official Queen Sabi. Hey, Miankasami Mame. Mama already in shop be Kofi Kumasi all life and so God richly bless you. Ni Paradoso, Rashid Osman. Already in shop about the Ebroso, any part of Edoso, mean to be able bo. Abigail Odrun so share Facebook was say God bless you, bro. Affluence Emmanuel on also so was a good vibes. God richly bless you. My fans in more Facebook and TikTok and YouTube. God richly bless you. Sounds na me pacho prophet Jacob Bechi me pacho be brave ubetimi afolo no Facebook prophet Jacob Bechi TV and YouTube no so prophet Jacob Bechi and TikTok no nyina the same name me pacho be brave on so ubetimi na share Lawson TV and radio 96.3 memenda anwumere bia anwumere nonkro na yapon 10 p.m. Sounds na kwesera no pa no nsia ekopem no nsonso na chese kwesera no pa 6 to 7 papa wie ye no ana yenso ye de no eto aso enti me pacho memenda ebei anwumere 9 p.m. to 10 p.m. Ghana time me pacho ene ye so pani odifo Jacob Bechi Asia or Lawson TV and radio ni nyina so edeb e Facebook and YouTube and TikTok ni nyina ye prophet Jacob Bechi TV kwesera no pa so 6 to 7 ni nyina so edem live. God richly bless you. Yademu see ha Kristo ya domo a eye kwesiada anopa asai no behia ebe so Kristo na ema ya hoden a okira ye betimi asai enuma ba behia nyagobo enhiramo yakramo bye bye.